na meka sembi se ene yaduru wiase bi a da bia meka se now I wonder why se ba bi wiase preko no se na nipa koma prim e obone ho nipa di bone mra hwe nka no nipa di bone a se ana busam se so de nipa ye obusa se so me wawie ana se mini awie ye eje ba bi wiase bi ye mpempen so bi a ye kan nyame asem ana de ewiem nsatra ye ene de ade ani huru bia no e kire ye nse ewiase adan bibia besinsa wiem ama bibi koso bibi asi de kankan nka wonti bio no ene wote etoda wo kan si obeka se eyesa na wo se ba se wiase na ye kɔ yanim de wo se ni kwa setete ne ma no koso ye adwuma eye bible prophecy se bre ne kwa wie ya ye be wo nyama bebrebe because knowledge shall increase in the aba nim de be doso yade bia de wani be hu bia no be yade a e be boro wa adwen ne wonte ase so ene yade wo se wo so de ade bi brew e de clear picture bi ma ana se e de bibi to utirima wo se wieye no ana prepare ti de be na me nipa wo se me ye a wo se de wo se me ye nyina ne se me prepare ba bia me so me de me kra no e be kro ti na papa ka se bi ho na de wieye wo se ena no yaduru wiase bia bibia e fast bibia ye fast bibia content ana akora na ebe wo na wopa si ata tukwa kobra be bosome miensa bosome nan wo mra na akora na wono no wo no da opete na afo no akora na pese ye mfa ntena se ata fi enka ni akora tumi tena fo mfie mie na ni wo bio na de honhom na tia si wiase o na akora di afe no na opekọ ya tumirika ya de bia to se ne no wiase na prikwa wie nti bibia ye ten ene ni pedi boni so hu bia nim eje daniel na sa kan se edure sa wie brem na ni pedi boni be ko so ato aso but wona wo nyame adwen no beti ase o se madwen ma no ana beti ase na boni fo nde omo nti ase da because dia kosu nyome fa say normal do betie bia no omo fa say normal sa na wo say ba na aba tinyene won wa say abrante wadi 12 years so akwa akodi sika na ekata so fa na memra na sika no emama na say emfa no oni tima bia ni yaw bia say me maame nie enti me de na ekwa akodi sika wo say me di awre ho odo beje so odo beje nya sika no nko ade wo do beje me Canada me kan anano ase me si ye wo kewo ha ya no na na mtese se maame ne kokoto se de yi se nipa wo no akwa ni obiti tese ne nipa di bone a akotwa obiti mienu de ahya ade am yakoso obi nchen na nipa no se esi nipa no akum no de tire na besi ne nchen na nipa di bone a ehu bi anka no obi ya ade se onsuro se de oye no de be ne be firi maba ya ade a cho se wiase no aprikwa wieye wiase ne ba bi aduru no entrase mo obi nkan cho sa brantie ma woni mra wo so wo de wo yim anasa babawa de wo ye ne woni mra wo so na bia mibusa mo se so de nipa ye ni abra ye pe akoni ba ye die kuwiase ye di ne bra ye bre nipa ntumi ntrase mpo na wagina ho me 24 hours obi timi tumu ma konkono e de ye adwuma nko a or rest for only 3 hours 3 hours ne kura mu no ne rest ne papa obi tie fidie wo saa for about 18 hours a day no ya 24 hours on the 18 hours no dey tie fidie ho obi be bre sa wo nko dwem sa mre obi sori ahomate no me yensa na okote na dwem bra wo bre ba dia we won say at the end of the day no dia wa bra kwanya nyina na nsa beka enya dia we expect ne kura na abenya edidie bent na wo say me betre sa wiase wem na me bre me nka se bia wo ye adwuma a eyamfom so nyamfom so ba sa wo bre amani padua we no sa adwene ma wo kra no se de me ye nyina no e wa wieye de me pra pa amani padua ni nyina no e wo end na se me se ni padua we na wieye ba okra no enye fa na ekoro enye fa na sa okra no me de kwa wura ana se hefa ana me de me kra na kwa akoto ni asema wase ni pa bia ba wutiri wo wiase ya onza wote storm wa bia o store ne kakraka na atim ana bia wutie boss fm sa me se wutie pedichi wani ade sansa ne ma atwa ho ahia
ade wo so di shi wutim se ade bia nipa tumi di nsa nya ne wiase bia na etumi firi wo nsa de kopɛ the Bible ka say bi se wiase ya ne kora no se mo sisi agapade ama mo mpre mo sisi agapade wo fam ha efisa hade obi beti ma wia emo atumi we se mo awia eja timi tom na ba bia wo senka nipa siesie ane ba bia wo kra na ba akotena eno so ne ade nipa ntumi nya ho adwuma eno ne ade nipa yenka ya nwena ho ya nwini ba bia wo kra na ekɔ na da bia nka me ka kyem se nka wo tena se no busa wo se o ma di manim kai boss ona bobo bra te se me mompa ye bisa maka se ye just introduction papa betra se me bompa ye o ma di manim kai wona bo bra wona benya sikanya ahode wona betena wiase bedi din sa nipa we nyina no busa wo se de obre ye wonya to ho no saa de kodia obre pe ye nyan emra wo firi wiase akɔ emududu se na ye mfaso ma no emudu to ase na sa nipa nya mu faso na da bia meka se da bia boy se so fo ka ne papa ka ne ye ka da kupo wani na no da kupa wa nyene da se betima to ne da sa de betima si wa brabom e so bia ni wa obetima ka che ne wo se me de me na ma sha ma me ho se mere we so wo se me firi wi ase konti me brabo be di agoro to ken ka se de ye no wa na no sa na ye mere nso be ye nipa di nom ye ni ama wade na ye to na ye ton nipa nwene da se time is coming a ensuo be yira fa nipa emre nipa ni na nipa nka bia hyem na ensuo yira fa nipa saa na emre ye be ye na nipa mfa hwe hu bio wo ka nyame asem ko be gina nten na o kasa tia ene nipa ye respect wo wiase ba ko ya asofo o man ka tire nkwa de kwai wo se nka ye bu wo mo o mso nipa o mani di atofom de enkope ba bia wo kra besi wo se nka respect no mso ne nkrofo ani yimbo ni nyina sa so de ma do so atuatie nipa do so wo wiase ni nyina so Bible kan se mena ne kwa wie ya de benye nipa ebedo ani didie asin nyankopon ye benye nipa asore da ho onwuram enso bewura ayi bewura sini de makwa kwa sini ye benye nipa ye crusade onkoda oba kotena hotel bia kwa akoginani Bible na kan ye tiesisa eyade bia nya nwanwa na wo mom na atiwia se wo se onya ngaw na wo se wiase ne pere kwa wieye o pass se ka so de nya mfato ho o pa ye nya mfato ne ye hwe enka na ekura no da bia ka se ye woni mebu wa ne nka na ye beye sa mele migina yin o ka dem se minya mitinyi kuwa na mempa abo yintuma menye ye ja duru 93.7 ba se tete fo de bia se che na bua no na abo idem no ye nye se o ka dem se ne oba nkonko hye ayi first omo ka ba bia bo se na fom bi ebutubutu na ha kakraka oba ze wakunkon fom kakraka na se na bati no de ba tata mu ni bia botom won ka wo kra Uja blantes no so ne top na tete kakra na ne tra ne fra ne be ano ne se honto kakraka no odeba akoba shoe no yes who was a shoe ne kala kura ni babu za won se sa ne ma we nyina na ye adwuma na ni nyina cho se ye wo wi asibia nimdie no narisha inkis na ene nimdie e doso nimdie na bua manne da biade nwanwa ne se ne da bia kasa obi ti ayi machine ni mo so ti machine na mo kasa mo di nkomo na nimdie obi beti matre enfonse America fo beti matre no bukrum se ya beso ma bombo de baba beto Ghana obetu ma ye na enfonse studio aye ti ya yesi bibia cover ye obeti matre America ni wo hu atade ya hye ya edisi ya nyina bibia ye bi obeti matre hu ye to kasa wo mane ye bombo obetu nyama eye nimdie na lisa inkis ene nimdie na doso wona ganka na o twere oba o ganka sanka o timi kofuro bi no o twere ma sanse woni moma akua twere ma me no atwere ma ene abuabuabua me na ye ntwere krata bi agu eyenimdie doso enu tiro ba bi wiase e preko enu tiro ba bi wiase e keka koro tie ni dawa wo se nipa yetumi ye ni wiase wem enso so nipa ye nyahunu ni a wo se ye abraba ye gusu aye bona na ye bo enema ye gusu aye ye ne no na ye ye enka brante se won satera enka baba wa se won satera won be tie futuo ta wutuo bi for se me dia mafa de wutu ni furu kwa na adwen chense onim cheo asem pao timbe da bia metrasia
na mbisumi ame ho asempa o mibusam se de wiase koi wiase ba bia keka koi so ye betuma trema kwa akosi awie ntia edena meka asem se ne Kristo ni bia woti wiase bia no Kristo ni papa bia no ko benya nkose Awurade se ma yemadwuma wie dia nka menkwa no kama ni mfiri mensa ampa o kabanya nka menkwa kura mfiri mensa na menko bise wiase ya enya ni die ma Kristo ni bia da menka na da o wiase ya sa me nante wiase wem me koba ne mani ade Kristo ni papa bia ni sa ni die no Kristo ni papa bia ni sa ni die no nimbu se na hifa ne wiase kro Isa malaria atam sensu no obi nso nwene obi nwene se mehefa na bekra be ko afi no obi nso ani abre na ni abre se me se mantu kwa ya mintu kwa bio me se abuse pa me duro na se me ukura me pe se ne ya me nyasika na se me kra afiri me nsa me pe ti oni pa bo wo ya adwuma be ye nan ofiria na owura ha ofiria na owura ntikosia da kra no eno so woda wodi ye adwuma kwasia do eno so woda wodi ye adwuma tibusa ho se de wo ye so oboa wo kra ana se de wo ye so wo dwene woda ate ana se de wo ye obusa ho se wiase ya no kra wo awiye na so obusa ho se me firi wiase kwa enyi fa na me de me kra na ekro ebe me ka se nyi se bia ye tuatua waso se ye betena ni ye bo hu na ye kansem ha and ye bekoso aka nyame asem da bia ana de ase no so ne se wo se no wanan sa na ye nti bu se sa na ye mire nsu be ye ebinim be dia di binum so nyini ebinim be fa na ni binum so be fa na goro ebinim be ka sa aguro no mo di sanse mera no wakora sha ase se wo ya adaka no ye benya nipa bi ye be di wo fewo nipa be gina wa asra ka sa de be na brante we oye na wati bi mpani nsem da te di nsu yiri ba bi di nsu oba be se nipa how say nyam bebo nipa won nsa so asa ka se be di nsu e pa won am se de oye ni wonim ni a oye enti na so obi gina ba bi le so ka nyam asem ni kurema obi kwoto an wo sere no obi kwoto mi ka se how say nyam abo nipa no odi je ba be hye won na watsunya se asunya de abusa won se no one time se no me nipa te se wo Sodom ni Gomorrah se no me nipa te se wo na Awurade anya wo mo ya so betima pesa nipa de wo se onso anya ne yada so betuma sel efisa akwanya nipa benya nyina ne ne ahuma bura nyame benya ma nipa nyina ne ne asempa na me ka no akwanya ewo se nipa nya ene sa mre ya wo de ti nyame asem yi wo se mre bi ba sa akwanya ni nyina tu betwa da bia e ka se ebedum pempeso bia so nya yi adom se kwese pa asa tinana ya privilege mam no mi ni se di ni ya wo sa ye entra se manabone meto wansa entra se ma wo mfiri wiase ya nko ansa no aka se me nso so mo nsa ma kwanya bio se de sikani ni ye no se ne nko benya anka yensa amfa no ma wiase bio ampaw mistake da bia ni pre ni wiase ya no da bia had I know obi a sha se oya de a utu ni fo se jade u ye so be jai pa de da bi ade sa mane ne tu ni wie disobiti wiase so ya brante no sisu na se bia odi nkwase asem oye ma asem na so otunu fo sa brante jama asem abayo jama asem so obetie pa ka se mram ye kai ya matie de da bi na nkanyansafo ka ye kai ya nka wontie nsu nipa nte sa ye betena se ma de oye no emu amane aba ma no obetena se nya yade ya wode oye nim ansa na afede utunu fo se afede fanyame wo si yo mate ha ni nipa te o se jamani wo ba wo ka se jajama wo bo on fi uda na de tense onim nyansa chewo na de tense de oye no uni ho ho de abetuma ye ntina ka tense wo nyai sa na ti o wiase da bia de minum no ti da bia ni pa ya wie ye ne ya kai ni a wo senka ye ade ne ya se ya wie na fai ni ehu ni a wo senka ye fa ho abrante asisu samri ya wo ahoden e wo so to bi ni padua si wo no osuma Awurade no oboa han tase wo ye yombo na se wo sum na bunu se wo de wo ye fucking kra mo de munim wiase ni je munim de wiase ko ya wensa mo se yensa kyera ye pema mo se yensa kyera ye tie ni a wo se enya dwema mo ne mefa Yesu he ontie da ba pa ma yade mo ne hwe wo pa ma asem bi nto ne hwe wo pa mo ko tena kam na kan ni muni fa so ne ko dum pempe se ne nam ye ni ye twa togu onya nam ye nu bi ona da ko pema na da ko wensa bi o afre ba ka jo se ma pega me nsa nyina ma de Awurade adi sa ni pa ye tie sa asem nya ma ya ye satera
ana dia wo so do tutim se nya nipa bia nso so na wie ye no obetima nya no na no ne ye kana ha nya nipa bia na betuma nya no de akasa no fa awurade ena etwato tie ni ye ade awura ho no wiase obi ba be firi wiase akwa ebeka na wotwe ontumi mie na no de akasa aduane kro be dia de se mia no ye mia na no nya no ye hwie aduane na gum enu kura se be kɔ nanum na eden busa wo se nipa woti se be ye dai no otumi abie na no akasa na dai me fa Yesu Kristo be ye tin ya brante ene de wonya akonya no wonya akonya de bia 24 hours wo bia wo TV wo bia wo radio wo ti se nyame asem koso but still obi nya na adwen se wo fa wo si no wana nipa di ye nom ye toy ye ma wade ko si se enso yiri ba ye na afa nipa gina wo tiem se noa afa ni wo sensema na wo ka no eye no kore ja fa die noa wo de bia pro na mayai na ade sie bewura ma do beka se nye bi ha ya baye enso sia you too late akonya bia ni wo ma bio de na wo sa wo ye na mbere ne ba ma nso wo uni ya wo sa wo ye ma me papa mama ye ntena se e ma amane ne mansa mama ye ntena se e ma ye koduru pempenso bi atebia na ye wuram ni ye wo hwia enye ye ntidan no bi ye sofo kan se ni pakra na de atad enye papa no ana wo mpe sa me twa atade sa atade no de moto matete aye ba sa beka se wo mpe sa afia so na se me se matem akokɔ de bra akokɔ ye wu na matem na firi me fie ana me de ne bra wo bedi matem sanse wani nye ho ba de no ade ni sa wi a ni atam de kɔma nyame na se nyame de won nsɛm odi anyafo gyarefo samle ya brante no mo de ne de na brante yo bi be ma bonsam ba de dum pempenso a adu tibie ba wase ya wi ade nya hwie nya wi ne no asesa no ho de akogwu awurade so awurade de opebi asa ne nipa ye bo ye brande na no ade wo so hye no so se nyame no wunim nyansa nche no ana wadwiri mu no nche no sempa na meka che wo ana ade wo so di so tim se nyame no se wono oka se wonye wa wonye menka na adaw oka se wonye wa wonye ana oka se obeje wa obeje wo bize nipa bi ode ne pa ama no ba de wo so hye no nso ne sa akonya ye de amawo ne no e wo so manfa so bi ba so mam ena me mpase bia message that center message bi sanzam se kwam bia so papa be kasa ebeka 10 minutes kro be kasa so far as o han kondo be kasa te me no bobo nsem bi so ne ma bie kwa bi se be ya obetena sia be se ma prepare wa koma na ma dada ne nsem ne ba bia atena ti abrante ye be sedaw ababawa ba bia wonam no eye too much ba bia wo wura no wo ka wo kra ko seyem kuro believe say na no me ko tele ni bi wo madam fo tele ni bi wona unum se ne ema bibusa bo se ne wiase ba bia duru kwade be ne di page abayo wo firi fie si abonten wa sha atade o straight there straight ya no on she pant sorry to say on she pant wana atade na se ko be ka se de na hu ye ni panante a wode nante ba ani ba bi oba ye tena obetena se nyina no se wanya fast anwane 90.7 na se wo wura hu mu ntam final me ka se o ye Kristo ne se wa mo nwa dwa na ye wa dwe se ade bia na abrante me di mani be hwa asem beto wo be kuta hwirehwire men ka na adaw na ba we beto ne ba bi wias de duru no madam for se wera so de we gwa de su akwa hu ya na mtie na se ne menya ntam na menkoi men ka na adaw ababa wa dress e frifia wo bo wan kai so be se pant ade apie ba bi wias de duru no wo se bone nem kwa wi nipa be di bone ye bedo ade ye bone ate nyankopon asem ye bedo ade ye bone ate nyankopon asem na wo sia ba yo na se wa dress de nam kurom ubusa se so o frifie no all dress no o hwe hunu se o dress ko si tire na o ye complete no de bai eso o dress no o de si abonti no de o ye bia tre wo se onye na adwene se nyame asem bi wo pede ya adwuma na wo sia brantie kuro bi se wo sia brantie nyame se mabo se bisu ba so no mensa so wo sia brantie na so madem ye ni hye na so wo sia jompo na so madem ye ni hye na so na busa wo se de be na de wiase koro na atade e hye ne ba bi atade ne da ani dia branta ni tiri wo de babu sa se ne hifa ne di wiase koro na se wiase we nya tam de ma se fa wa japade no no di wiase nyina we so de bia wo mbia fa de chew na so hwere wo kra na bi sa your first savior in so wona di woni ke be bo brate sew se nkene o se ba honam ani abachi watena se kan se ma kire wa ka be nu wo huni ya wo sa wo ye ko bi mfo so bi e wo nyame asemo
ko bi nhyɛ obiew e wo nyame asɛm nso ne binom ti aso dem de so di bɔne obi so ti wiase de se de yakampo wonte malante di bɔne papafo di bɔne ni pati aso dem di bɔne ene baabia bɔne na ekoso ene wona ti wiase di mpani wo mo so bɔne no wonsa guso na baabia de ogini wo buta wo se na yifa kwa na wiase koi ene hifa na wiase koi se no steady a ade a te se ye ya ma na to fam kura wo wiase nyame asɛm me ampo ade a nipa ya ma na to fam nyame asɛm nipa mu bio nipa mu ene ya mabɔne nso mabɔne di ade ama tere ne ya wase nkatimi buo nipa no mom na to fam ne yeti aso na nso ade a wase wahya no nso ne se enabi ba de wodu na eti aso no ebedane abeya temu ama wo de wo mu ne na ye kan wo se wo mfa no eba bedane aye temu ama wo asɛmpa na me kan wo de wo mu ne no eba beya temu ama da bia ye kase nyame bote o de ba wiase nyina se wona abɔ no so na abɔ na asase no nipa betenam se nka yenye ne ya opɛ enso mira nipa be si wiase se pɛ ne pa ye kwaye ane esi wo de abedu awia enye opɛ de bio ne ebɛye te rade nso agya nipa ama wagya ne opa ama wo se ye ne ya opɛ sanso wasemra to de nipa bia wo ye so de abrante de wo ye no de wo ye bia wo wiase wo se mena beso de wo ye bia wo se mena beso wo de transo dem sumnyame kakra na sa kodi bone kakra na obeti aso dem sumnyame unkom na se nipa ya no wo se ye bone beti aso dem se be ye kristoni unkom na se nipa yi wo se ye bone abrante betuma nya tam akwa transo dem kwasi ada sa abrante ya be se pia baba benom sa nipa we yawo obese pia baba benom sa ti aso dem obese pia baba benom hwi ti aso dem obese pia ba asa betwe ne mpana abaywa wa dwetese bia wo dada wo bi anase bia tese wo so dem do ba kwatena sanse after all nipa dia wo se me kwa asore te wo se me kobi ana won kobi so obi tewa se me nyame so mpa dia men so mda men so me dia men so me fresent wo asem ye me ya wa se me mobo se me de me ya ne se me de me ya wan me ya okot me de me ya lord me ya brotherhood aso dem pan onsi wo ka to be sa kansam fun bi atere wa fa nyame ho blasphemous words en se me ya nkwasa se be huru nyame bo wo ka no asa bie na no aka atere wo ena de wa no de be ka se wo ba wo se temu da no e da ba ko pie temu odwa nani mo no se Corinthians ni pa bia la yu wiase bia no ye nyine twase kopie wo na da no ana abrabo a wo boye tumi ya do ho to so ene ho ma wo do ho to so no so metima boa wa sa da na be kire ti ma me papa na wo sia papa panimu a wanyina bo bra na wo se sambre nka wanya nyame mu nim di odi tu nkwadafo no ka wo ehye ne nsa nya agoro ka wo ehye ne nsa nya agoro ene banse de guna sene adura wadie bo panimu adura wadie nya agoro enya sam kitwo ni wiase ya no adura wadie ne de ekoso wo wiase nte ba bia bewura bia bone ba bia bewura bia bone nipa dwene nipa susuye nipa brabo ye bo nyina ye bone ye nipa ye wo wiase nyina ye bone ne nipa nsuo so bekum nipa nipa nsuo so be se nipa kra sika nipa nsuo so de nipa nye nipa kra be se adisika 93.7 abrante baba wa wutem de ye bia wa wie yo de ye bia wa wie ya tinanra ye kenka koteshi bi se wo si ai Psalms David ka se gwate ma mi hu ma wie ye ene me na kakra wo susu ma me because ade wo m se nipa bia wa bla bo asase ne de it doesn't matter ehia bebrebe because the me ka to say life beginning there it could be so benya nipa bia on be ma a little bit support on be push you kakra but the end of every man as the end of every woman being on earth that matters most and in your dear here kase pa because what that na determine nipa kura na wo ye wa bra ba be bo ni wiase wo that no ana be tire nipa kura na wo ye anya bra ba be bo ni wiase he obi wo sika ne that no ne that problem bo he obi di won tra duro so ne wo se nyame asem won fa ho omu nyame asem e de ani asofo he ne that won ko no dam paso no adore mo ame nka na ada wo pa you just mark my words wo bit won na say de ka bia nya nasem no and na do wa no betumi aka de opɛ but the time is coming here emre be ba ka benya senke ma wakwanya biewu otikani no na asem na me no kan enam de ye introduction de ma wo senka soma na ye nko wiase biewu na ye nko kankyere me nuanom sa brabo wi amawuram ano den se bia me kom ano den
man su de say me materials na de me pebia me say to be kan ye me pebia na me to me nya na ga say wiase nkan nsuo say na nkan hye fridge mu ka sa pure water say sachet water no ko nom bi da ka wonom de gu robem wonom de box say da be yigu ni da no nka just a drop of water aye dia man say nsa betumi aka nsuo nsuko so ntachere ma so ye ka si nya tima bi nya compass bi ma de ye kana emnya wo ya na bu san say me pa ma wie ye yesai na hefa ana me de me kra na ekọ na de me yei say me firi wiase kwa me ko ne say just a drop of water for nsuo beka fa won satia bo nsuo beka me chacha message ba bia me wo no me huna mane o say ha ho emra wo wiase no wuji wani wuti wiase no anko bantema na was mi wura me koi na no wura to kro from wanko ana was mi wura me koi na no ayi S5 for say here enya na to na ne mayo atwa won ahia no was yamea was na no was pese abaywa ubeji obi kunu no was yamea obi kunu kura ye bowdua ukoda ne nyina mu no want to me answer kira was yamea was ye ne ha ho se ye ja kwa se sa ko wiase a untumi nsatira da untumi nsatira da jabaywa de wo ye ne na ye tufu a wo se wo mfanya na wudi ka wo yo anu obi adika ye bia jaya senke nanu senke ye sa mana kwanya bio se won sa ma wiase bie wan ka oba kansem kase just a chance jadi wo se wiase ni pa se nsu bia ne se wonya kwanya o so ma kwanya wonya so ba mfa so ma papa even won nam kura ni pa so wonya kwanya wo de oye bia ma eni kwa so odidi agoro yo ni pa bebre ba ye nya kwanya wo ne ma bi ma o ma kwanya na wonya na so ma mfa so ma wo wura nyuma bebrebe ma ni pa bi a wonya kwanya ebe ye adwuma mpani wonya kwanya ama ni pa bi pe na asem wonya kwanya ama ni pa bi don no na adwen se oboa no but o take this opportunity ni say enya hwe amene se ni pan ko benya ka wo benya kasa konya ni sa mre bioma no so it too late wona mfa nkwa nkwa sa no bi ti ba bia wusu na so mre bia twam no da adwuma bia no to obi store no ate wo da ya mare kwa amount ne man 2.5 no otimi de bibi ana na adwe ye ne se wonya ba bia na ana de na masa wo be pam ya pam me akonya ne wamu ana na ye pam no kokohwe wote ba bia no wo tire ne no obenya nka yemfa ne nka de katua yente ayi 100 Ghana cedi emfiri so ne ma 1.5 enso so onya because akonya na wonya ye no wa manfa so bia amaso ama no enne sa no biti ba bia wo tiem obenya nko se kama ni se ba musu bio se nka ye sa de sa akonya wi ama me bi wa nka me hu ye meye na ye wonya medwuma nko so fo bi wo ha osorofo ma na akonya ye de adomdom no but wo manani na ho na odi tira ni se ye wotumi ye na ho oden ene nsa na firi no so Sister malaria what tumi bi anya di mo what ba bi e wo soon se uraden kai no ba se de be ya asade ni betumi asa ba bio ade wo so hye no so se samsi nya ho oden nyina wonya konya kase but emra konya ni firi ni nsa no o se su bio no na ba bia o su na ye mra o na tamfu bomawu awreho 93.7 ya tamfo na konya na nsa ni so nsa me ye ho oden fo bio se afei on konyi Israel fo mfiri atamfo nsam but emra konya ni ba ma na afei o samwa o na tamfu bomawu you see na fo na tamfu bomawu ene wonya konya anya me asam ba bia wo bia tumi pie woti ni ba bia wa dwe tsewe se eye normal wa dwe tsewe se sa na be ya ma abrante bia konya wonya ye ndi ko school no hwe no menkọ no na park so no wi eno abodam ne akonya na wonya ne wa amfa sa na yonge bi so sa wono so ne na bra bo asai enso konya akonya fiti ase ti abrante wutie mam ya wutie papa wutie me samre de bia mapa kasa nka wodi nkonya 70 years kura anka de wo so ye ne se awurade aka de mi ja me pem na de man so as afei na samre obiti wa obru nu ya afei na mame panimu bitu afei na ada na petehyewe ne nsa wie emla tito se nka nkokoro ne mrewa de nka nisu na enna ho yem ye nisu na wona ye nka nsem papa ye betimi de atenkwada adwenim afei no so de ada ne nsa wie ne duabode ye obi kura twe manso mfie wanya yi ba bi e wadudi da bia ne yaso ne nsa ne di court
court to chrenfie near the coba near the coba near the coba with some when I say nankaka na dear benenka was a to me here ha what done for young boy be saying no tiano or timoto hwi na car ko born wu ye with some abrabona no timno some no free as he fan the craneko thank you to me about the son that you be and cabo say baby on or bread kamo se baby a wo no ka wo wuna man nyese bia kanfo yese kwa wo kɔ no asɛm ado ya man dia ya manimi yo sanko den nani pa kamo se ko beka to se wo de amane ye ni wo amane hunu pa se won to me me fa yesu wiase ha ya amane hunu kese ya pa wo se ma me kwa bio na me nko wiase wo se ha wo sanse wiase ya no ye wasɛm pakafo wura methodist dem ya wa asofo wura anglican dem ya wa asofo ye evangelist no so for kwesi ewu anom so for mo organima ba be ka bi ye papa no mo di kai evangelist amokom nya ba be ka bi o mo nyina wo wiase ha ye ka nyame asem ti se wo nua no mo wiase so on be fa eya bi o se sa asoma se ye nkwa asase so san ko ka nyame asem kire won ene wo si abrante no satan no raise ni neck na adwete se wiase nyina ye ne dia oh my goodness na adwete se wiase nyina ne dia oga ye say me ga ye tere ne wo di esu vera masa me de man de men kasa ncho no mate ase ama me o de no tu ne ho vera men kasa ncho ngana de bai ade ne ma ge wi awusu ntimi nya na metima nya na ma abrante ba bi wi ase duri ba bi a wo de wa adwene nam ba bi a de wa adwene ba bi e to do bi bu sa se mo de han oni ska mo ntimi de Paul sin ke won ye ma nyina wo kwai ka bibia nka wo ye bia na abraba aboye bo ne sei dia wo ye die betre ka ni pantu menya bi obi wa dia wo ye no o hanwode obetuma dia che saa but enkoje a all power man krenti no obusa ne ma we nyina se sumina so ade Paul se mi busa ne ma we nyina sumina so ade Kristo sombo mame ebi se mi ofie bia ya mfa nsa ne siye ano na me presa dati metumi ne me kra kwa kopie o na me duru wa me so makasa kopa na makoma wie emirika ne matu na hunam anim ne amade etime sei de ni patimi ne hoto so bia na ofiri wiase akwa emu bia ni wa ya wo chefa emu bia ni wa ya wo chefa emu bia ni wo de woni je wo kura wa koma da so no de wo pepa wo de sha so sunsum gina mu no ene kura wo kwa ya mfa nkoja wo da ye de ma ade be na wo de ye ade be na wo de ye asamle woni abede se ba bia wiase adui ene nko asamle obi na sikwa so okogisika samlo bi na sikwa so dende dia wa furka okwa anwunamam okogisika obi so namba be dende dia samle enkokwa yese won to nyina wato a odomo okwa kopesika brante kebe ya kametu fuse jai kebe ya kameka to se saisanse wonnim dia di wani mo wonnim naka talking cause in Kafo chapter 8 verse 7 o si di pa bie ni wo wonim dia dananim na de besi so ho na beti ma kire se wo firi wiase na se wo firi wiase tena busa wo se ebede na be na bede so na betuma kire wo tintia fei mama konya bio one chance na men san ko wiase na nka men ko ka bibi ntire me nuanom se ba bia me wo no emu obi ampre minister wutie me se nka wo nua minister bia watena wiase ya wo kuro no a wan fa nyame no se nka wo se ba na chibia ko be ka to se me nua minister fa konwa to fom na prepare ba bia da che wo kra be kuro ko be ka to se jabusu ma chi die na prepare ba bia da che wo kra be kuro sanko mampani organ ha ye mampani wawui atamels sanka wose ba bia ko be ka che wona wonani abra 93.7 ya no mesada mo prepare ba bia da che mo kra be kuro enso na nipa ya nyene sade no nipa yen kai sanka woni ya ohini bia wawu adina kwa koto ba mu ho no sanka wose tumi anya kwanya biau obi tiem therefore bi tiem say mama me just a chance na me sambra machi biau kame ma yen koto me kura biau kame ma yen sole me biau kame nkwatena sin kasa me nkasa me yen je me so wi biau kame de nipa bia be si wa ma Kristo just a chance mo san for me na so too late obi ya djuma manager te say de wo ya manager na wo assembly so wo so nyina se mun se nya me bio na me ma wiase na nka me huni amaye ne nka blaba me boye nyina nka me medjai ne nka me nka bi nkyire nipa just a chance na so bo se nipa no
obi a doctor to say wow obi a doctor part to say obi a nurse to say wa samle wo tiem say owura kam be wi ase nka abortion kam nya bibio ko bi de nyinsa ba se menyu tugu a kam menyu obi a nyinsa ntugu ma ne bio mama me da satans na me san ko wi ase na me nko hu ni ameka yes aye too late amount awewo so betre wi ase na kakra bi na obedi wani na be free wi ase ha ye ntena nche na ba ko piete mu aduane be ka to se free mi so ko na ba ko da man hunum so na apa na akonya de na wonsa kan wo to se nani adom bere enene nkwaje bere emna wote asie yi na sometimes your churches bebrebo as on kasa was obi anu wa ye pe obi antene eya adom no de bedom dai. What's the meaning of grace? Se kasa adom no de bedom ya e de ne adom no na wan adom na e kan wasem na ne Kristo na wogina ho no Christ na mu samle nso na sa Kristo no na adom ne ya adwuma se ni pa bia beda no ani awe Yesu Kristo se afa adwuma yo enso me na me se me bo adwuma me na me ko di sikaduro me na me bo blabo bia me se afa die majai sa tab no na adom no ma na nya me na betina wiase bo blabo bia wo pe be firi wiase akọ asa kosu se yem fa adom no mo mame papa sikande wanya o enso nya ne won kwa efie papa de okura sia ma wa wutim enso nya ne won kwa ubetima sa atade wo bo ni pa nya betima bodin ya beka so wanya sika ma na boro so enso nya no ne won kwa o ene ni party wi asa de all fighting na say obenya sika no so anya din enya no ne won kwa ade wo so hye no so no to betia Ghana so be ya de bia so be se de betre radio so wato fie wo bo se wo dia katua wa ye se de ona to so wotwe but ko de busia wo se sa ni pa no so enkwa ne nsa kana efisania ye bo na baso wo nyina no ni ma ya vanity upon vanity se de Solomon kan ye o se afemu se ne ma nyina ahudie ma wudie sa se me tia yi so bo me di se de yi an original de frame no enya de hia se nkwa amenya ma mekra efise edin original nti menya me nkwa enya de me wono na ma me nko ba de me de me wato no so ni Jesus na se me so ni mu ya o ma me nkwa okwa asode babusa wo se nkwa no wonsa aka First Eye Microfinance. O ti aso dem babusa wo se hemfa so wo so ba betra wiase we free yakọ anu asa aka se ye ma wakwanya bie wana anasembra wo ti asia be wuni ya wo se wo ye a word to a wash is enough. But Pastor can say, horse can be taken to Riverside. But so the rich one say, I'm not tasty. Or say there's nothing that you can do to that horse because the will and the zeal when you can decide for yourself. Who bet him take a decision be up, but as soon as I want to say, so free we are now. And here for our crown. So free we are say, what is next? A dear baby on our Sabeka. You now. Me a young boy munyame ano pede na de na betia bobo ano so ne wa sing that me dinati moto na wonom nsa na wonom hwi entu trase abusa wo se so me firi wiase akwade me yei ehe fa na me kra na eko na so abusa wo da se de wo yei awawie ye na wa udo bi akwa do se wo so kwa akokunu busa wo se wo so betra wiase ache na se wo kwa ahe fa na wo ko question ye busia wono no se afi no makonya bio asema me na wo kan no se akonya ne yensa mfa ma bio na so me awoti wiase dia be na wo yafo abrabo ho se wontumi anya hwiamfa wo de wo se akonya ne ni wo bio wo akonya ne ni wo bio moma yentena se yo e ma ne nyansa moma yentena se me dane matu empofiri mu moma yentra se ma yemfiri wiase yanko ansa ne akate se akonya ne nsamra ma yembio san sikani ne sui se nka yensa fa sa akonya ne ma no esu se wuti wiase ya ka kire o yetu wo fo esu wa mfa wa de kire o se sikana wanya ne mu ana won kwabo wa de kire o se de wukuta ne mu ana obi bia wo wa mpenya me asema antie da. And the ministers or to come no corner near Dinachi, near corner ba, no moto dinanim, near Bonabaso, near Bonabaso, the original no. But so we say, a year fun of me crane quo, and I say me woman won't come. I know the Nipan you.
emra me de me sem ekọ na wie dia me ka to nyanse buza ho se so wo be free wiase ya kwa ansa no aka to se ensa ma akwanya bie wana adom ni nie enkwaje mre ni nie the chance no eye na wo tinyame asem no there be attackers opportunity sometimes it can probably just at once se mra wonya akwanya no make good use of it ansa no aka say had I know nyame nhira wo omo no wu mobo na asem a watie nti no akwanya wonya nne no emfa so papa mre mma wo awurade nhira wo